Ebusia me sanso ene wo edinhia e wa Attention TV so na nze kokonsan ketenkete ana me de besomo e wa Attention TV eso ebusia ne ma Linda enso edensen fofo abetudwa wo chire ma chire se ono de sese ne no sofo ene na kasa wonze se kwen na Afia Schwarzenegger ono de ne sofo kwa ne kasa kura wontie a wode mokpa etwatwa nipa so na so no kura de onko asore e wo honom ne na emoni ne nim se ma Linda ene kwen na Afia Schwarzenegger e wo beef ba ko mienu bia obi akotwe ne ba mene de Linda ni kura ba mu a ankoya asem ketwa anfa ma Felicia be ma se wasanso atwe ne ho ayese na asanso aka omumienu enye nsem de ma Linda ehwehwe bi pa e de guho e de amane Queen Afia Schwarzenegger yenko na yenkuti emba utra ye yesa me sofo afre metumefo utra ye yesa me sofo etumefo mi mebum sofo pa enti se wo abegina na mo pa nyame na mo pa awugu mo pa anim ase no unko mo pa asole edawano na woka mo pa asole no unko bi ummo mpa ye oho na emi ya se mo pa ma mo bo mpa ye o mo pa o mo nsole ntia Afia mo nsole ntia no se enyusu mo bedi enwu papa n'anim ase obedwam uni mo pa nyame Afia ni no amafo mo ne mo pa bo mpa ye anopa ne awia no ebi ne ho asofofo ne kwase ade o mu bedie ni bi mu kwase ade o se papa no begina bedwom edi sa kwase ade ni bi da o ko mo pa asole won Afia menu ye kukuma sentokwa o menu mienu ye kukuma sentokwa menu akuya Afia ye be kukuma se fie mu ntokwa so ye kuma se ni ntunso hwehwem Afia Schwarzenegger mother menu ye bokuma sentokwa atwede ohu fin sa enwa etim afrom Afia ho anya konno ho kan so ba pim fotos wa no pa Afia so hu me the best show ama won sa agene so ma me ye chan oba papa bi oyi kwan se na ye me nya sa na wo ken wo se bedi matem se na odi de obi ni matem o ma me ntimi nka sa asem ne da be sa se wan fa bu ama me ni ntino me fuli ne cap ba ko ama wo Afia what uma me atumi afra entoma ababedwom da wonu mudwa wo fie twa wo me hu Afia wo papa maami Afia wo papa maami Afia Schwarzenegger sa wo papa maami o because anaya de maami mo na gentre ha e wo bedwam sa Afia wo papa maami a wo papa maami anka be yi na beto so ame ehu se na kofo papa e betena wo fie ho na wo twi ne hu mogya nem na wo de ye de etuku ano Afia Schwarzenegger mother lala sulala wo wonti mi nso ho mpo eno akofa janka be hye no Afia wo yem kom wo ani wuo Afia me no wienu hey erade ye be kukuma sentokwa me donya so ye kuma se ni Afia Schwarzenegger ma me bo abodi ni kakrawati oba pa ye cha oyi kwan eto epi kwan na Afia sa na from mami o mami se bedidi me mami atem o mami se bedidi me mami ne papa atem eye me ya say man tie mfru mami enum na wo saka de camera no kusi mami na mami kana me tibi because nyo nkwa na mami ne ba no o mami o emma etitrifo because e din na da mami so no nyankola edini edi e friend ye chan mu odu papa sana me ba de nti di ye chan me respect ye chan oyi kwan Mr. Afia me catch us o mami wajimi o mami wa bodam mami ye chan facha me oba ne se wo se be ye me ti me ye obi why
o se me maame e ya hya woni so te mo maame ye chance na wo ba hya wo Libya me bo ho na de hu Afia Schwarzenegger papa me bo a oyi kwan so ho na wo ba hya wo na Afia papa yitwe police na ka ma ne hu bi no de hu ho maame ye cha me bo a oyi kwan oba tampa watimi akodi ni twemu no amfa anya japade amane be anemu amane ma anemu oba kakrakata helesi watimi akọ Libya akọbọ ahyawo Afia Schwarzenegger maami asem na me kenyu maami Afia maami mra ne na me bọ ma asa no o maami apawa oba besia watimi afa so akọ Libya no de okọ ye Libya fo me maga wofo no ayifo ne from say omukwati akakraka da wo ma ha mu etumi di Afia maami bu Afia maami twegu mu ti Afia maame nanti a still wanyini so no baba na hem ye di Afia maame to Afia maame sabi ni twemu tokro afa de Afia maame edwane to na numu ane fa enam ni twemu to na agufom Afia dis na fa maame ma bedwemu Afia dis na to me fa maame ma bedwem fa kamera nsi ni so me ye hwe maame animu maame ye cha you suffer Mami ye cha you suffer. What do you Libya kwa mu sant mi anya japade bia ma ba Afia nem na Afia de na no abetena nkrafo esikafo na titirufo so de ye o mu se ne be Afia benya kudi ato aduan Afia pebrabo na ni brabo wate Malinda our TikTok see no on Queen Afia Schwarzenegger e was sagada beef kakra no ne ne ane kote bai na ha attention TV so obe foundation bi ason wasen dia na University Foundation number and 0548302984